Nananum bi busa se eye Dormaahene asante Mamponghene'S da se bro se bo nsu otoso mienu onya ne ba bi ko no ne doti ye no obetimi ababia na yetimi nkire ye bo awremu wo sansem we nyina mu Highland Media Ghana obehye wa like wa comment amafoforo so enya bi ahwe. So where Europe and America, I will send this card Ghana and Kwari Abusia, obetimi use a Sendwave money transfer app. So app way and betimi abo to send this car within 30 minutes. Necessary if you want about Drew Ghana, say ya de wawa. And found network I will use network bia obetimi use Abusia. So we use a promo code JSXM2R. O first transaction you be na $20 upewe na opedie. Yenina yenim se efri enne ekoya na Asante Mamponghene'S awanya ne baabi ko da sibru se bo nso toso mienu ne doti yie no ye de ehhehye so akosi se opemso ebe kwa akopɛ no kurabre na abusu yenim se wahene bi wu achi abesi ne nsi anamu na nsi anamu no aye ne ayie ankasa we no eye doti ye na kyese ye kwa akopɛ no kurabre no ene ye baba ye na no ena nananum bi a omo wa Asante mem ebusa se Dormaahene obetimi abaye ni bi ana ebi so kire kwan ya Dormaahene befa so a obetimi akwakopiem ewo eye Asante Mampong wahene baako de wo se eka ono nko de na ka Dormaahene emropem so ho no mepa na chewo na bibia entimi aka sana Mamponghene'S yie no watimi ababi na busia ye mo wremu ewo nananum yi akache abra omo kasa ansem we nyina Tamiu ena na Mamponghene'S no bibi na adno na Dormaahene obebe bia na onji ma oba jo fe dura I know I just offer you that che unim se wakata tia atanihi o be atanihi wakata tia no aha no be omo watie no ha wo mo se omo sabe kanu e kumase jo fe dura na me say metimi ni Dormaahene akokasa kire se won ko pa Asante ahina acho ani penyin so far kate no Dormaahene da mini papa no no ani empato kate no wa papa ayi akate bocho na utefu because you know eso baby say the TB eso baby eso baby ana the ten say me you sure say ada Asante hene beba no ana womba na emum no obekọ ebia won say ye ne ye be ni 3 days Friday Saturday Sunday ada Asante hene baba be sie ne de hye no omba so wan ko patch odi na anya ade a obesi wo na ye mani so de won say opede da to anko ansa na wabayi no na obusia Asante hene a wonne di nkomo Dormaahene so umya panyini adai umya panyini di panyini yesi akola de woni panyini baku na wompom eso ko patch na jese busia wei ene ne yakoso ewa ahemfu yi entemana se ne twetwe omaso efa eye Dormaahene ho se esan se da zibro se bonzo to sumi enu yenyenim se wono enete the silver stool ni so a wonye nipa atu akra po hempon ankasa yenyenim se Ghana anum si ahemfo nyina o hye otumfo ase nyina ebebe bia no nti ena nananum ebusa se Dormaahene ebebe bi esan se yenyenim se wate Europem so atua ejo wetimi aba ana wontumi ema yentimi enkyere tu be drop comment or comment section honom abuja se sia yakwa kopie mu Asante Mampong yenim se nei ena chese da sibro se bozo nya no ba bi kondoti ye no mo de hyehye so ehyehyye ye bai ena nananom traditional council ni ahemafo nyina ede egu akwan mu abusu ya bibo wram ewo ho no ni ahwe ne yekoso ewo Asante Mampong ene Mampong ahemfie ese ochina eye last day adwumayefo bibia yetumi so obi akwa ekira ifiada beku adwuma akọ obeton ne ma aton ise ye be sha se efira adwumre be no miensa ye be hia mamre ne amane esko bibra adwumre no ye no obi ani asem ne meme nda no pa no de meme nda homache no nan no de apart from obi oton aduane fi se adwuma yire nyina nipa enam nyina em de kom ne nam bia no obi yare pharmacist yentum onnie bia no obi abre no pe kakra kana no na emumu amu sport na ese amamo kwa anya some de koye sabi ensemu no die ade bia ye bia mama buo mu ahon ma ne nyefe na ye nhwe na ni monyamo ye pere Mampong ye mfa ni mguase enta akire ti sa nipa we num nyamo omo kwan so omo wo kwan se omo de omo timi ye wo omo de obi a ba wo siesie no ho obi mfa tare kokko obi mfa tare fu obi mfa afade green eye tuntum kwa na ye de ye tese mumma ye nini ansa ne obeso ko a wo hwe na ontimi a enko
so ko na titi bia ba nkase na nanom na aye ya baabi bebre ya ya stickers wo ba be kirew ye wotadiem ye wo stadium ye wo African JHS ne wo VVIP ene ye wo station dada mu ho so station dada mu ho no ya kodwem ho fi se ye assembly ye ne manyina ya ma sa station for no se ho no mo koyo station fi se baabi edwa wo no ho na station wo nanso ya nam se ne man tutu yi ntina mo nkoi ba sa da no de ye be se free na ya ye kan o kira mo mo ho meme ndaka bi agina station ho ene ya ye ko station ho se be ya ibenya ho de aye park fi se do mo e be wo ye no empeso bi be standard no ba yeso menya ba bi am parking time ntimi amehwe ye wura eno anti no oba yeso nya ba bi park ya mastakers a kire so omra ho obeba ho na se ho asia yempe nti obi am wan ho so kire station fo ni nyina nko edwem ho ya ma ho ba bi no mo kope ba bi o mo station bi gina na passenger fo nyina ba no mo aba ho yempe se ye betu station num se kan tu kwai e de ahoho be bo betu kwai ti esre se station fo mo mo am ho enne ni kire mo nko ho obi an ko hwe na ano anwumre no amunyimu ne man ko meme nda no pa ka bia ma si obi ama wo so be froka ka bia megina wo so wo fa nipa wo yesa ne nya wo a obenya amane amane no ba enkudwantoa tina de wo e ho so no What did Ombako? And then Nessus Jamasia, Amatu Pande, or Quantum Crowy Abobrimua, or Tia Bunu, Tia Agania, or what jump and Trudono, or what Alpha Quadrifree, the Phantom Frame. Yanume, and from my say, dear Amadine, Dinity Ackerbo, or Bata and Nevio, Kabiman Chilman Asabos, you see our share breath for, or Kutia Man or Kutia in the mind, or the Parker Sia to two, I'm a Brettia Busia, Abobrim, or the Yafo crew, as Mampim, I can hear than a better so, or could do for, and the idea for Akuji, Asantamai, and a Nadia, or the own Twinkase, or therefore, Nadia, or walk a Kusibriku, then an assessment car, Nusman pray, I cannot mow a friend into Martin Tinui, Radio PSC, I would be Asantaman and Imquasa, the Nadia, own Twinkase, or Tessica, Yeta Akunyaso, Nasa Bonsu, Contonchi Nana, or Boya Kumanana, Mamponghene'S, Yanume, what to Adia Fribio, that's a boa or Dobako, or take a horse or Asantamara, or 2 4 say to 2 out of me. Nana kuna du yada tasumi ansa asante hima nana jakuma difi atosumi enu asante Mamponghene'S da sebre akua moabo atasumi ansa kwa Dormaahene nana adwa dwemfu atosumi ansa kwa Dormaahene nana obuachi agemai botase abusia panin nana num ni fafako a ewo asanteman nana opon frenyam a atosumi enu adankranya manhene nana afia amponsa atosumi enu adankranya mahima nana opoku ampoma odikan amwafu mahine nana akua afriye toso miensa amwafu mahima bafo owusu bedi akon domi abra mahine nana safu agema toso miensa bawro hine nana dwaben afrakuma toso mienu bawro hima nana akomia sechi tutu ampam otoso mienu abontem hine nana owusu barima toso mienu atasomanso hine nana afia konadu otoso miensa atasomanso hima nana akwasi asiedu edubinso kase hine nana afia sapon edubinso kase hima nana twumuwa amanin autoso miensa aya se hima nana ampem owusu ado a autoso mienu adanse ahinsan hine nana tiwa kukubuo adanse ahinsan hima asanteman council ahemfo ene ahima ewa asanteman ene echiche ne amitime wo asanteman pon nana nma trankonwa ene bretua busua ne nyina de ya ne rehose omanfo se radio PSC da sebra sebo so toso mienu ekwa okunafo a ojana chire ane ohene yire Janet Dorothy Jimakasi Dr. Nana Mary Jimakasi eye oba owura kwa kunkwaye ye asew nana doti ye ho hyehyeye nie jodubusu da toso enson wode nana batu mpam anapa na onan ekosi enumre no nsia na wama okwa mamayofo ane omanfo akohwe nana ni achi no kwasi da so no jodubusu da toso enwotwe wama okwa ma nana no matrankonwa awo man mu ane suapon mu mpanimfo awo man mu ane omanfo akohwe nana ni achi ne dwoda so no aye doti ye no pompon so no asante hini otufo sai tutu ababio ane mahima ane gana mampanin ane abamu mpanimfo ane mpanimfo a ewo man mu anyina de omanu nyamba bata chire ansana wapana na korabia da sebra se bonso atosumi enue na demru fadie o asante manra se demru fadie na oyire na o mase demru fadie o retia busia se na nanti ye asante Mamponghene'S se nana kuse
Mamponghene'S now country Sanya Anankobia Sanya Nana Jasi and in the Jasi Fiku and you try Jamie Naima or say Bamra Kakrani na wa pa ya na fi ga sin yusu ni no na dra hin so ne papa no na pa hin so ne wa fa ase no o ma na ga sin ni ga sin fi ko chi se ne hododo anu na ya fa sa ya hododo bi asa fi sa kwasida no ya ne ni na ne di obetina poto eso ma yɛne ne di akwaside ade akye duada ade akye brada ade akye nkuada yawada na wasama na ɛgya asehine tie sɛ ne ho no adodo no ɛyɛ ne yayi efiada no wa ha nananom bi yɛ nyinaa ba ne nkyɛn ɛbɛ ne di nkɔmɔ afei ɛkɔbɔ bɛ dɔnkɔ Dormaahene mame na ga kuma difie asote fe na ga kuma difie ba no hwe de ne ba no ye no a no ma ne da ho enye yie nti o pega ne ba ne se o de be kwa ya de sabia o de ne firi ha no mo efiada e wo fia ya obedi akwaside na na awotwe maaye o de ne ko fiada no o pimsu fiada no o pimsu memene da kwasiada anajo ekobo be nontu afi de ohunu ya sa de ba no moa mo nananom ene na adura hine ne papa no mo adikai ene na afiga ase hine ni nuanom mo adikai ene na na akoma bi fie ne ma no a adikai ene na na pa hine ne wa fa ase no mo adikai kontre fo adikai ye nyina betwa ne wuhi ase wayebi le ma be yebi ti omra fie na omra me home entine ade ni wobi
na wi asantema nyina wura ni watia ne na achi wono so na ye ne dia eni nti ni esugu ye bosu enye yie na nne na ekwa ya bemu ama ye tiame a wada ya no timfo tiame a wada ya no one wo ye ncha wadi ya nim ama santema wura yenya akwanya ejina sutire se wonu akuma na Mamponghene'S da sibre sebonsu ewisi ahene wakochira ahene ya na apa ahene osi akwai ne wafase no na ne ba eni na adura ahene na Mamponghene'S ma ni nsuru sini da sibre sebonsu na ja kuma di fie na fi ja se ni ni penini na ja se si wojina ni ja se feku mu edo tuna na hima uni unifa ene wo ba adura ene wo fa pa ene wo mampenimfo ne wo mamfo nyina nim se wo ba okochira nyina ne ese burusu sabre ye ogira yegina ha die odi tudwa anahima wanim ene unifa se wo ba no wonkan ya hu bi ananu ma befre no se no musiki na chese ebusua wei ene ne ekoso kokopie mu ewo honum a na chese ni nyina ena nanan aka ede ato abonten ede akere no ejefi na ekoyi de wo kɔ Mampong anase wo kɔ da sibro se ebonsu anya ba bi kɔ ne doti ye ni bi dia no ahu sede ubesi afa ho na before then no adwura manhene berema hwidie eba be ka se ubetimi ede entuma kokko tubatutuma na se brown ede abase esu nanan zo kasa wo kire mu a ene ne efi na ekwe ni de eye tuntum nko anti wutimi fa entuma hunu bia emfra emfa ma ene ntuma bia ba kales ahodo bebrewum yesi wutimi hye sa ntuma ni bi emfa ma eye wo hini edoti yie yi bi eti abusua na ne yekoso wa Asante Mampong drop decent comment comment section wa share wa like ama foforo so enya bi ahwe aha ya land media Ghana bidin the Achre Bruni.